ato Ghana de shimama mamuni na ha mama kwaba de Ahenkan 93.3 FM Sabraso sense madura asio mamuni asi adwa wiai edenam se wi aprem to bre akan kase ebi a obetene se adehye wachi ene ahemfumpenufo bi agitwini trada akomiamia odo bi a galamsefo se wo mo nsase se wo munya adwuma ne Yeka se John Dramani Mahama ne Dr. Alhaji Mahamudu Bamia nyina da any electoral commission santa omo ya sapone sen na Dr. Bamia atugana fo nyina efo John Dramani Mahama so dia to mabunu animu se ade dia wo betwa mu onti omunya sika wo ho a ya wo mo mfanye bibi papa de ade a chen waso NC amanyoko no koto aba na nipa mienu na epre e wo franka tubre dibre no ho na ekowiase nipa odi nkuguo no oso onyi ntum abusiansam na foforo ka ho ne yasi adwae de baba so mo na awie ma yemfa seda no Emfama Big Tree Fan Festival wonum eso yasin odi media network nso ema sika information centers bro aduonum elko aduosia ebi wobono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoe mantema kase omagia tumprekope fa honsem ato apete na fo adwenchefa 0533 898915 0533 898915 text message and a WhatsApp yabekinkan am Facebook live nso ochame da konsamo kwame adawroma odi atum yopo me din edikwaku anin kusi buadumene afia ampofowa afin samni nchiremu anin mfiti ase eni Ahenkan FM what wasum papa no galamse ababa ye so akasi ato Ghana foni na so na abeto dwasa nkram mpini mantemu ene fra mantemu pe ene mantemu a Ghana anum sei uyi mantemu akoma kudu nsani na asi won ma mienu we pe ena galamse ebi nkoso e wo masase so na mantemu akane de obia tu galamse ni bi epoe mantemu emfimfi mantemu ene asante mantemu de eye kon atoe mantemu so ka ho enu do mutu papa ene bono wo mutu pa sa mia odrui epoe mantemu ka ho bi na epoe mantemu no oba epoe mantema kwa bibre mansiri ni mu achim asuomu nsase sonso wo mo horo galamse ni bu papa na se de galamse ni de achim asuom kro no ani emu adehye nam so no eno manfonse da bi so mu ye di hwasa de enkofo edi agro wo mo nsase so so mo ndo baye so mo nuama wanhwa da chibi ade asem kese bebra adehye wo achim asuom enam so ama kromanfo ni nina ni padodo na titu ni mabunu no agitwi ane trada eko miamia odro galamse ni bi koso e wachim asuom asase so wom ko no masem ni na ne se uye galamse ni ana uye obi a wo aba beji asase na uye so adwuma jai tu onum na firi onum ko esan so masem ni na ne se se omon sase se omon do baye se omun nsuo wo mu nua ni na no wo mu se no na no na Ahenkan news ane asafuacha afi na oba e wachim asuom Owura Dominic Ofori Forsen kasa na penyini echom se abotisam ne ade a ahikura ne se won ma edi agro se so munsuo se omunua ene omo no baye e wachi masuom e wo galamse enti no bebre na nkuta tumikrata o bebre nkuta tumikrata ene omo di agro sa se nyoma sa e wo mo sa so no na e yo mo ya pa o se de kuta wo mo e ya prospecting licenses eno ne kuta wo mo a wom didi djuma prospecting licenses nso Ghana emrem no untumi vantufu magudie sa no do baye enu nti wom asem ni na ne se wo bia wo achim asuom asase so a wutufu magudie kwan bone so no wom mpane toton empene no a neither boiling or roasting bomode asesa onioma no nkuku nkaka na free asase ne so na we no maba no boko te se ayi ogwamma wom ba biema na ese nibre pa ne asohye na wom de banti woma kobo bia mane ase wo achima suom asase so a woma nkasa ko site wo sese sa onyoma na firi onum wo mfiri onum na so mo akeka om ho ade ope no onsabeka na anu no Owura Dominic Ofori Forsen a oye incoming asafoache e wa achima suom papa hm na oche se ade ba kusu nte wo mo pam se uyi se omunema to nchen a ebiem achima suom kronum ankasa no ayinsem no enyina ye nti se obi ba so obetu galamse a ana obetu fumagudi a onye ben pa na okosi ni so ene naka amanti ase ye adwuma ayinfo ben na ekotena se aka asem no amanti ase ye adwuma enu nti so mu siesie ayinsem ni wi a
na afi onipa bi okuta tumi krata opeso otufu magudie ne bi no wo betumi ama ne kwan amoaba abe wadwuma nti nneoma mienu wei omo se nneoma ene ayensema enna ye nti ena kromanfo ni na dodo na agi twi ene tradako miamia odo bi omutufu magudie e wachemesuom se wo munya adwuma na mo nse so mo nneoma enviri onko enne se wo hwe edom a edi ya chibaye ya kroma no nyina sori se ejumadi a yedi ewo ye krom ha se eye galamse adwuma no ye ma wo magyae kra esensem kakra wo ye mpanyimfie a wo se ye hwe na ye kawie a na se omo won krata papa bebre na so ye man ne no ha se a nkrata krom no enye papa prospective license ene ekrekre bi mu eso anwuma omo ye no ano oden enti ye se omo form na de nyina ngu form ansa na empanyimfo enhia ne afa ye ntu ye na so mbeba na so mabeto mo adwuma so a ende problem bia ni ho de ha dwen titru kra ye mo magya adwuma no ye yensuo no ye wo amamansu awa ha ye wo aposu ye wo suo bebre wo ha anumu ana omoye mine no na ewo se anka wo ye mine na ensuo mu a wo kwan bi a wo se ugya 100 meters ansa no watimi aye adwuma enso we de ensuo na nkasa mu ana omoye mine no enu nti ana ye se adwuma no kra no omunyai ansa Ahenkan FM. adwuma no omunyai ansa onipa mo chi so akase yowura Dominic Ofori Forsen oye incoming asafoache e wachim asuom nene ana moti yi enu achi ana achim asuom kronti hene nana buadi amponim abodade a otoso miensa akra uko achim asuom ne mpaso so a ye campaign fo ne ayemfo omani abrepa kutia galamsi ya papa ka hu bi na nani abrepa papa na oche se de maburu no ya na wo mo ko galamse site ekopam galamse fo no woma infuni na ebusuapani ne hwanhwan ni fahene ene nasifo no e wachemesum womu na tai emabunu nachi esanse ya na montuo papa enomutuo no de omo ya no so mo ya de aboye nso mu ban womo de bo enua no ho ban womo de bo enua ho ban womo de bo empo se obi be yare bebrebe no ni na omo de bo ho ban enti de mabunu no ya no womo foa so papa enti kronti no wachemesum chese ya de pa na woma info aka so beta akiri ata wo machi ama de oso mo ye bia magalamse no etuotwa e wachim asuomu nsase so no etuo atumi atwa na buadi amponim abodade a otosomiensa kasa na ochochom se enso ba ku bi e wachim asuomu a ano na papa na enam galamse ne atantade a ekoso nti ema enso bedan ho adi akire obi na nanaka na asem wienu okirem sade enso ba ku wachim asuomu edan ho adi eka na bufuo sem esoma kru no de ekoso ewo ye ma we mu no ye num bi antu eho anamo ni ensi ho ekwan no a ekirima no ana bebre enye se emabunu no na ye ye nyina ye support bi because you see enti asuomu ha empanimfo asuomu ha abusuapani asuomu ha ntrankonya dodo na etai ekiri se de ekoso no emwa yen ewasium emwa madagana je wose ye ho bibi ye wo asuo bi wo ha ye frɛ no krankran se asuo no nananom gitum se all nampa na omokofa excavators edibesi ensuo no ho ye adwuma de se ensuo no nyina no se bia pa ye kra ye nyi bi nansen me wo ho ana obi kyerɛ me se opani bi free the next town ye frɛ na bam wabase ohwehwɛ ye kontihene na sem ne sen a owafom ana ohu se papa bi ehyefugu address kama obaye no ka so omma no akonya ntenase ti otena ase no obusa so omma ne nsuo nom ti obi a odo wo nsuo ho de amamre nanka wo se ukosa nsuo ni bidibre no na oyi pure water ana de ma no osuo na we na wo de mame adan de da wo hai untimi nnom ana na osi yo ebu opani ye no manye yo na galamse no abese no ana osisa yo ene me dase ene me ko tiokoe ade saye around by 1 o'clock osi oda hwa no pitinyane unyane ye no hwe na papa no ejina ne bed post no ho tini yam hye no ano katre nse enye wo ba na me bai ama esmawo se ko katre asuom kontihene no ono na wafasi ne na so se de ekwa enye yi no obehwe ne stop na on stop anya sa adwuma me di bedi mo ewasuomu enye papa mmamo Ahenkan FM. galanse di asambeba onipa amuchi so akase ya chim asuom kronti hene na nabuadi amponim abodade a otoso miensa nene anamuti yeyi
no kra no ene mabunu bi a esimu pampampan kukuduro so ekọ galamse nsase so ewa chimasuo mu nsase so koka che wo mu a ese omo nneoma ene omo ndo baye se wo mu mfiri asase ne so nko no ebi nso ene Ahenkan news ekasai ise ne ba ne se galamse no mutu nkuro mu no ye hu faso do enya firim nti ye ba nyina se ye be stop obi a adwuma asase so bia se ojai na oba na wo hye papa ese ne ya ye ne beye unu pakon ya be ka kire ye ba na somdiem se ja adwuma ne ye na brafie ne no trase ne nkasa nti ya be ka kire wi na so ya so brache ne wa ma eno no mpanifo se ne obi ne kumantwi ya sa be samba biem ya be biem a eno no nya ne se ne ye ba bokoi asa ne ne do ma se bebre because enkrofo fudie ene ogbafo ma unye amfa nsuo afifia ma unye nsuo enkrofo ma etuni nyina agu ade na kuafo no nya firim ena o man na kasa so man no ade na nya firim ya duane ya toso die na ade no ni nyina asase kro na ekom ese ya duane Ebaha because of say yasase no mo say asase ne pa because so hwe say ni asase ni na ye ya 5 years to come no ube asase ni ye nya baby kwa nkwafo ma na ase ntimi ndia kokwa na ase duane ye nya bi age se de bia ye cry duane fu baby ba na so me mpo tama mi so ampo na me na mo bafo ma yetimi nya duane beble ba isi ano utod body kra ase banche ase sisi ye duane ni na ase yesu kra ye numpo ase ye benuma ye reverse mom na nke eye maye ba isi an reverse ni na da ne no tie ne atache nko a nti ha me nti na na me nso mi di akile ba ise ye ba be inform me omo ya asase no so omo nsori free so because omo say asase no ye nti a ye ba ha a ye di akire na ne say ye nsase na ase nti na ye nam ho so omo stop e mayen ni enye nsuo nom ye enye aduane ni ye bla wa ha dodo ye bla pan Ahenkan FM. Enibre abachim asuom adihye bia wa achim asuom awom ko galamse fo nsase so mu free nsase ne so nko no ena wote se wo mo kasa no na yembawura mu amanyosemu Ghana mampani dada John Dramani Mahama anya ye kasai one mampani abedi eche Dr. Alhaji Mahamudu Bamia enanu adom ko forms kama we electoral commission dey wo de ko matwetwe bibia se wo mtwe nyina de ko ne kama na timi aboa ema mo nso animu atimi aba ballot papers ahodro mu wa afempenu ene aduonu nan abatro no emu na kasamafo edema Dr. Alhaji Mahamudu Bamia ne nto abokuo no eye Dennis Miracles Aboaje wono na de to nsamtwerofo animu ya no wo kire musampa enedue ya Ghana mampani abedi echi onukro ya 2 franka ede ama New Patriotic Party ani pepe amanyoko Dr. Alhaji Mahamudu Bamia wabekika nyoma sisie ni mpanifu ahudro binom agba nan akwakopiem ewo electoral commission akache na wono makwa file wo nomination nyoma no nyina kama forms no wo mu de bekọ na atimi aboa wo mu nso no wo modi atimi apiem wo abato enkrata mu na Miracle Aboaje editu dwabio ya no wo kire mu se wakwa Dr. Matthew Poku Prempe napo obekobi sanso ena party ni churofo pani obekobi sanso party no dwemtrani pani national chairman ena majority leader edom kese a womra hye bedwam wo ntua no ni ena party no mpanifo ba komienum yansa bi so beka no ho na fe wo mo akwakoye nkratase no nyina ewo electoral commission enede is finally going to file the nomination, which now officially makes him presidential candidate in the contest coming up on December 7th. It's very important that we understand that this contest that we are going into is a contest between Dr. Mahmoud Bawumia and former President Mahama. There's no doubt about that. And so if we're going to make a choice between Dr. Mahmoud Bawumia, who is vice president, that has never been president before, versus former President Mahama, who has been vice president, been president and failed, shown a lot of incompetence as president. The choice is very easy. We know what former President Mahama can do. We know all the ideas he has. What we don't know is the ideas and the things that Dr. Mahmoud Bawumia can do as president. And so it's only fair for anybody to say that between the two of them, the one we can trust is Dr. Mahmoud Bawumia, who has gone through some form of training and understanding over the period, as against former President Mahama, who was president and really has very little to show till date. He's been moving around campaigning and we are struggling to understand what exactly he stands for. Ahenkan FM.
Ani a wotie ye wono ele ya kasama for the ma Dr. Alhaji Mahamudu Baumia ne ntu abokuo no. Dennis Miracles Aboaje. Na NDC fonso afemu ono. Ena eye kasama for Adema John Dramani Mahama ne ntu abokuo Mami Beatrice Anan. Anso de ton sam chrofu ani mu kire so. JDM de nipa wade ne nkrata no bekọ amano emechire electoral commission ho no forms no omokọ file no ono ankasa JDM de anya ho na mom party ni dwam trani pani national chairman de ma NDC amanyokuo no Johnson Asiedu Nketia wonum enaja ede bekọ afenso national executives bi nso bebo General Mosquito dom no makwa akopiem ewo electoral commission. As we speak, President Mahama is in the Bono region to begin a 4-day campaign working tour. And so the nominations will be filed for and on his behalf by the campaign team and some leading members of the NDC. He will not be present in person, but will be duly represented because we are in the Bono region campaigning. We just finished with the Bono East region and we are just starting this afternoon as I speak to you from the Bono region. Ani awutie ye wano enaya kasamafo edema Ghana mampani dada dia watu franka ede ama NDC amanyoko John Dramani Mahama ne ntu aboku pe na ogwa frankunya ede afahye so ewo womo atrankunya nkroni na so na eye fetu afahye na afinso na ohene edidi na finhya da etosoma akomako aduosia entina enye agudie keto akora na ekoso ewo gwa na nanum atrankunya ensa aseso emampotemo no ye de papa eto etia entity entina ma nchina banku abanku awurade nyankopon ogwa ane ne mpotem eye de papa enti afahye ne gina ma adwada benada wukwada yawada soroku ni yetwi na ye di agro na ye buru ho ni e kaka ye ho ni esu abakosam enkoda di agro mo fra di agro ni yetwi jams bibibia koso afitidua da besini fiada na wotwe awie ye ena sede amamre ne amane etie no ene sede dwumadie no etie no wo mu bodwada ta ewo fetu afahye na se ewo ogwa na dwumadie na se wo mu tonsa fra mampani abede ekire awasansu tu franka ma NPP amanyoku Dr. Alhaji Mahmoud Baumia penyini kopi ogwa afahye kase ase no ena odi tudwa kasa awdra na odi ne kasa abe na wiye no ena Dr. Alhaji Mahmoud Baumia hwe nipadoma atwahia sede omanfo eboje ne so okasa no mo ye no kukrudu no no twaje so eshi na ni trim ayene de na se omanfo ani age sede enuoma akon papa ene ne kasa ho eno nam soma Dr. Baumia fa sa akunya no so eka che omanfo na atwahia ewo hono mo sa abre no ene wo mo a ewo Ghana fanani na se afia ba ye ba beto no enya ntokwa ena enya timdie ena enya gidigidi bia Dr. Baumia se abato bia bekoso asomdwe a eja yen omanfo ne so se nkoso nso yi a eja yen omanfo ne so na Dr. Baumia etumabunu ni nipa na ehia onum na afo se mayemfa ya wonko hyehya basabasa yemu mayemfa ya wonko hyehya atimdidie mu mayemfa ya wonko rurura nwoma di atutura asam ne ntokwa beba ewa afia ba ye beto emu o se wo hwa aman wodo atwa ehwo hye wo Ghana anum se ya okọ Sierra Leone ene aman wodo bi mu a ye ba beto ba yetumi chi obi nsa aite pregontwire na odi asim tew bonse twa ten yaba 20 aba 20 obitumi so obi aso te se de otwa prekwaso na oye furo hyew osan metwa otumi ngahwe adenti a yaba 20 yetumi tututu okuku nkwada ne mpani aba 20 obitumi tufiri ni krom na wadwane ko omanfoforo mu ni na yaba 20 na weni na no so enye nyankopon na ede ntokwa no ma wo mu ena enya bonsam ena to ntokwa no ma wo mu na mum emu nipa na eye campaign emu nipa na ebeto aba no wo ma no nsem ene ne ye bi omu de omu wurawuram ena kwatwetwe sa ntokwa nyenya we ebaye na no ena Dr. Baumia kire se Ghana yenche amaya wodo ntokwa sisi ewa abatom no yenche wo mu ebi betumi asi amana broso na nso srepa de ntotosre ene abotre kwa me ye na se ye na yenhwe honsu ye yenhwe kasa mu ye ne ye mu enwoma ye ebetumi de ntokwa ba ewa afia abatom no yenhwe se ebetwe ho afrim se de be ya ye beto aba na wie ni abobọ ne ehuni po we ene ni po di nkunim asondwuma enkofa nti wahye bia embre Ghana
adehye. Elections are a cornerstone of our democracy, a time when we exercise our right to choose our leaders and shape the future of our nation. It is a privilege that should never be taken for granted. I urge you to engage actively in the electoral process. Remember that elections are not just about choosing leaders. They are about choosing the direction in which we want our country to go. It is your opportunity to advocate for the each side, your future for you. It is in your hands to take charge of. Moreover, I implore you to embrace the values of peace, tolerance, and respect during this electoral period. Let us reject violence and divisive rhetoric. Instead, let us engage in constructive dialogue and celebrate our differences as a source of strength. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Frankatuni ma NPP amanyoku sanso mampeni abede chiri ode anu di nsem woni na tudwa ewo ogwa fetu afashase. Yanko yanim ewa Promotional Akan kasiye bono emwen. Na Franka Kurani Edema National Democratic Congress NDC amanyoko no JDM John Dramani Mahama. Emprempre wadi nsembia tudwa ewo nkwaben ya no ewo Nkranza South abatoɔ mpɛsoa no ɛsoɔ. Bunu mamu na gya wokopie ya ne sansem we ekoto dwa na ne nsem we ekoto dwa no ane nsem nada ne sa electronic transaction levy ya abakuro mu akyekere nkɔfo boyi wo ba pa obetwam tintonta wo se waka kan nya de foforo de ne nso wo sa beka kyerɛ be ma ba te asese be ba bebetwam. Ghana mampani dada John Dramani Mahama to aso bio ya no okyerem se emprempre ya kasai emabunu na adwuma ni ho entu o madwuma mo ya ne se o beti no watwa basa ne ai hwa Madrid no ahyehye tententente che topo sheet na ekura no ene edi pa beti ahurusie eda beti afa sonso no na awreho haskam na che se awreho abase tam na no one watch se beti no eni pipi amanyokuo ne beti na so no wonom ahwanyamyanim ani obronsamati kopo ya wonom de eto ba beto so ti sisi yakase wo betting tax anu mu no jedi ya mo kire emabu na wa Ghana nyina access wo ba pe ebetin no obeyi to na firi so ma da honom dagba he wutwa udia wadi abambia meji 2 cd wa meji pondu wa meji kapre wanyi cd apem wanyi hwe wa usika bocho na wadi na emom wade kokobonsam shato aka kire mabunu se bet no mutwitwa na mo hyehye na tententi na wedi na bebom se sraw na jikuma momfanya adwuma mompe bibi mfanya investment bi afasika ne ye wose bet hu sika no mam afonyafo saa kwa nse no kwa anu nto ne yafutuo no wotu emabunu fo se betting tax ni obeyi afiri onyame ya dom na dom ba dom so no betna Ghana bandwa no so mampani wa afempinu ene adunu na abato ne kwoma no dia ene antwa ne se January bosom da tosonson ne de na esi akonya so afempinu ne adunu num obeba bayi betting tax na afiri wo de nanso omunya sika no a ya wo mfanya bibi na bibi kura no nso aba pamfa ma wo mu na nkwa ese de bia na abeto tacha se de da ko tacha na anto a na ukonu madurawu yetete sankofo bitimi ya ase anto no akonu madurawu ka de ya bibi anka bia ba wama etidi ebedi ukura no we ba sha ho fe eti JDM so de afutuo wa wode ma emabunu no betre de obeyi to na firo na emom omutwa no omudia wo momfanya bibi papa ebebo omudachi emabunu mo we me better mo fasika no ya depa ye be yi betting tax na fi ho and so menim se ejuma ni ho enti eno na yemano eye kakra omuso munya bibi enso mesrew wo weni a fasika ne ya depa eto no ye be ye free ho betting tax ne be ye free ho e levy ye be ye free ho
enti eto na wode wo momo etua bibi a aban ete ho no ye be ye free ho se na be ya obia betimi ayusu ne momo etimi etua se wokoto ade a wode wo momo na wode etua na ankoye se je se wokoyiska ansa no abeto ade enti sanche ni na ho nipa wuti ninkai wano ena ye Franka Kurani Dima National Democratic Congress NDC amanyokuo no Ghana mampani dada John Dramani Mahama People's National Convention PNC amanyokuo nso wom kwa de afina mkoto abayi Franka Tuni na wom ato aba na wie enipa mienu na pray wom to aba na wie ba ko odi nkunim ane ba ko owe de owe ne so ontiase ne entiase china na asam na ehu me banam di nchiremu aba abesom me pa cho ODI Electronics OD Media Networks na se ope TV ope air conditioner ope fridge washing machine enuma sia ya papa open ntama ko ba bi na usi nuama usi no abesiwa ha no asa abesiwa ha eden nkoa open ntama ene se de wiase ne kone se de system na koye no ama enipa ni time bebre enti sa home appliances se bi no ufie a bon sa wo brand pan so na usi apene wo fie enuma we ni fie petumi ji obri bebre e ma sa wo ko ba bia koye adwuma wo ko ba bia koye ade pe na eje time ni bebre enti home appliances de hunhia e so onya TV e so onya fridge e so onya washing machine e so onya air conditioner sa numa we ni nanu obi ani so de hu so benya biampa na aboa no one ne ma bebrebe yi omatumi ayade mo ho aye hare nanso okwakoto no aye na dwendwen sa numa we nso ne to aye din kakra e wo Ghana sanse numa we bosu na na ebia ni on ma ye wo Ghana ni na broni na ye na yakra abre yen ye be bompa ye ne enye sika de akoto no no so anya bre asa ebre no de aye no de aba ne enso ya bompa ye ne enye sika ne de akoto system ne de papa de papa OD Media Network yen ye pese onya sa nwuma we bi fofofo a wonte bre ene say so ope fridge ope TV ope air conditioner ope washing machine di ope bi ya no okọ ye office ono mo a ana ye store ono mo a ne watuafa ne de amount ne ama obosome miensa 90 days no se fatuafa na aka no we wontumi nto obetumi ato no so simple eno ti koye office ono mo ana ye store ana ye shop ewo achimodan kwantanum ye ni divisional police command dodo na afa no MTTD ene di nhwanum di opa bia no kokoje na ye ma obosome miensa ne tuafa na aka naka ho simple wawie me pa cho frɛ yen 0539 500514 0539 500514 na de chiro adwen so bia no frɛ pɛ wo mo no bekasa kama achirechi mu yi amwate ase abromi die sia nkoyi amawa no nyante ase ni yama me Sanso ena Ghana Tourism Development Company Limited ena fempanifu a wono moda Big Tree ano Tourism Society of Ghana fo nyina miensen na akatum se ta wo mo de dwumadie bia ya to din Big Tree Fan Fest ebrewo na unim sa Big Tree wanya mfie pode ohanum 500 years enti Big Tree Fan Fest yase na akotia bakwasem ensam a ahinta efa Big Tree ne ho obukura onim se bibre matoye mam ha nyina dua eso pa no esi aprokuma ase ye ha ya wonim tipacho ene na wahu dia Big Tree Fan Fest no konafo wani ko twura wisi ahune santemo ekohwe se ne nyankopon sum ni tumi eso trebai edua o eso pa eso papa jije na sa agudie na se Big Tree Fan Fest dan ye kwaji ani no enwuno ma bebre no na bekoso ene ye bouncy castle hooks face painting agudie no doso aware ludu drafts playing cars tuntuba na akoko ni nyina bi bekoso Gary Sokins eno nso wo ho ye bekata wani achechiri wani na kwana hwie drink ne nhwe kwahwehwe oba bi ne nhwe ade chese ebe kama ni o ma bebre challenges bebre agro challenges bebre no ana wo ho no mo a wodu hu be shem bi natimi aboa wo
beji wani kamanti o yira fa wo yire kɔ na fa wo ma eka ho nyame adom na wo card ya wasesa ba sa akufuo ne ba na akufuo no agum na ne na pu ha big tree fan fest ye nie na chesa ye kama ensori youth for no munso betimi agada mo ho na makɔ na ye kama akuakuo ahodro e wa ha no mo a important hu anu edu me da ya muko meeting ni ade na mo ahyehyɛ mu kuo nta ade makɔ lunch mo ho na obi kura hu sɛ wo kuo bi wa ha you get it enti when aya yipa o aya program kɛse a kyɛ si yesi yeso mu a o ebe nice enti akuakuo kɛse a ya kwasi da si amta hu abo kuo bi wa ha no a omo hye pink ne white la bi na no obi emise program bi ase no mu nyina ageka efe pa no mu nyina agu ka ni mu ate se omo kɔ enti sada ne se mu betumi mu nyina betumi akɔ na che se mu de mu ho kyerɛ kama nsɔre club ahodro ye wo yempatam ha mum ya fa ya hunjim na nya fa nya kɔ no big tree fan fest sada no measure me legacy match me club top you know ni nyina ye dim kwa kasa obi ano na obi so nkasa wano na wa hyeda mu ache na ye kama na onim sada na agudie bebrebe amabo so nyina ache no odi Ahenkan Kwame yebo a na esanso ye MC so you get it if you don't get it forget about it ebe ya dankasa 21st September 2024 memenda na dwumadie ye de taso ewa prokumase asane manso across district ni mu ehwo ene nyame adom big tree esie enti ho no mo na ye di sa adwuma big tree fan fest na ekoso 30 cities ni baba ku bia 30 Ghana 30 cities entohwe make us entohwe 30 cities na no me sibi kotokoko ni kose bi ko 1 city dey say 2 city ti van say the metopan no a 30 Ghana ebetimi adi koko edimi ni koko edifa kwaji wani gie na ji wani enipa nso yense hwe eya 10 am ken na dwumadie no ahyase hyane nso say eya big tree fan fest ya kwaji yani keke ni abafie yesi adechin kura say holiday said na che say eya kama big tree fan fest alanga dwane sai check for ni main check for ni enketwa de ni na komugum ani entokwaso kosi wonu de de na adwane so adwudin mo ke ka mu nyina mbom ni yenko hyiam ewo ho na nya kama yenkonko wie kase nan ewo amanyosem Ahenkan FM what wasum papa no for adwenkyerɛ fa 0533898915 0533898915 text message and a WhatsApp yebekenkan ama Facebook live on so yijinampa enani nansa na People's National Convention PNC amanyoku a wo ma chance de eyekube wo mo ekoto abayi frankatuni na wo mo kwakoto aba nipa mienu na pray Owura David Apasra eni Owura Bernard Mona nipa mienu na ejinain abato ne ba na wiye no na Owura Bernard Mona enyamu 1138 votes ena Owura David Apasra enya abato mu 2257 257 votes wandu 2000 kafra 257 votes na enu na isi declare Owura Bernard Mona say ono ena edi abato mu nkunim na yedikra ni we yape ena nipo ne pray tumi a wanya Owura David Apasra friends emtwofo nhemu sensentwofo kam momra ensentwofo saden ne ato abawie no wani nkunum a ada obi bi ka kire ya na papa no se an sentwofo nhemu na ochirechire mu se abana ya to awie a wanya emu be ya 200 vote ni akire no onje ntum ne enje ntum kina die ntia papa no se onje ntum ni na ne se o se Ghana amamra no mu no okwa article 55/4 chepefe se ye ba beto aba amanyoko bi beto aba de bekoso ne de beba ni na no wo se nipa pre nipa ewom no wom na hu de ekọ ene de eba ni bi na so se we de abato commission anya manuoma mu anda hono mo fan ento ogidi se abato commission abato wo hwe so mo to ye no wadi ama baako ene wagya baako enu nto Owura David Apasra se pa so beje esunsuanso na tum de enya de obegya tum ne
agya tum kyina enu nti o ka mo mo achi ase se owura Bernard Mona ene so no na adi nkunim a o se oni nkunim esan se abato komse ogidi se wo mo anhwa abato no so ye enti ase aye atanchia owura David Apasra kire se we no nya se o ka ne tra obema mra akasa na emra adidwuma enu nti o stress Accra High Court won fa bibi meto ezunzanso no so said be ya owura Bernard Mona ontumi declare no so ye fragbera franketuni ema PNC amanyokunu owura David Apasra nsɛmtwerɛfo nhyiamu a ɔyɛ yɛ ɔde kyerɛkyerɛ mu sɛ ensunsuanso a baayɛ no ɔngye ntum no sei ɛna ɔka ne nsɛm conduct by the EC to breach its own rule and proceed to conduct and supervise the election for our party on the basis of an injunction service has now put our party in a consensus that has also created further division in our party. Ladies and gentlemen, the purpose and outcome of the said election cannot be said to be free and fair, cannot be regarded as constitutional and democratic. Therefore, we reject the outcome of the election as held on the 7th of September 2024 and we do everything possible to ensure that the right thing is done under the spirit of the 1992 Constitution. I remain a bona fide leader of the team until a properly supervised National District Congress. Ladies and gentlemen, we would like to ask People's National Convention PNC Amanyuku openya nkoko preso be 2 franka a anye ya odi nkugu o se onte ase David Apasra ena moteneni Mayamfa madwenkyerɛ embre Facebook na megyere Crespo fufuo de ne dia basa Dr. Baomia ono na Ghana pe ko bensa pillar 2 do me kwa benya ono nso se Ghana bakwasemu amanyosem pa no free SHS aboa papa na otumfo akura sanse de na hwan no se wo de JDM a wo betwam Shama aba Edna Benya enso de ne dia basa Baomia aka shifting cultivation. Shifting cultivation. Okay, say no ye Mahama dia. Shifting cultivation de Mahama terms as one was what the 24-hour economy ba. Massa Wood Kumase Bantama was say galamse kuno. Eyo bia said ye. Tie nyemfa ehunyim. No ndo ogidi se na nado dan kwa kufuado. Obepe enye galamse ni nu agubre. We so de ne dia baba Mahama obuase baba Mahama obuase se galamse ne kono galamse no asem na oka wo so wo mo ye galamse no wo so ye hwani ye pe wo mo ho asem kapa no muntimi embese ne na wo kyena embegu akirima so enti wo se our lands ye nsase no esu twadwadwo yes no se adanse ene amanse awade ele banjo enya mutu se ya amisko spelele ka so ono so de ne dia base wo ma Dr. Mahmudu Bamia congratulations se ode akwa file ne forms kama we so ede nana akuamo abo aten breaking the 8 wasi wo mu bebum se dwe emenkofo bi akoma jom se brim Master Planner Junior Kentampo ono so de ne dia base fellow Ghanaians say Dr. Mahmudu Bamia pe ena oye oman hope entimunji nindi we so de ne dia ba SMS say Mahama is coming back again JM Twaso Ghana nie Mahama nie the next president in Ghana is Mahama wala nso mfa wudi amba enkwada emrewa nkokora wo mu na afa no agada shu ono so mu tie kase ne pa e wa chemase ne original adwo a asante achema mentia eto ananto sport original sport wo mso biem se deja kwan dem echian epoyi na musi de no poma chiri ekwan dem pa wo mu tie bi wo hono mo ye damase papa Mr. Too Much bra kwame achema boabu washing be wura wonso wabiem deja ye omanfo bi etie kase ne bi wo hono na bra Charles a usiesie moto achemu wanti ayimfie no opposite osene papa da fom tia wanti fom ko gya no e wasante achema mentia nti bra Charles one bra pia usiesie moto e wo new station kwan no so bra pia mumienu moja baako mo papa baako oda fom a
ye kwakwa na ye 20th September kama na nya kono so na baby obi awu ya na obinda owu atwede nso de ba kofo emfo me kokora no happy birthday enkoma nana kwaku owusu ewuache ene nana akua owusu a ewuache mo papa owura Michael Apia ewuache oye MTN Territory Sales Controller Asama Kese Block ya West Akim Upper Akim kwa bibrim denchembo asenema nso across ni na ehye panza obo adwuma pa ena mo maame de Cassandra Ofori Elizabeth muko school ewo Kindake Royal Academy ehono mo ena muko school mu ye ntafo ene ma woda o papa eno maame say happy birthday enkoma mo munye nkwada pa na mo yire mo hunsua de dimpu bia mo nsa beka nti na nakua ene kwaku ene ma woda owusu a ene owusu ewuache ene ma